na entokwasi e na finja down abusua wo enzamfofro enso emu ono sadi nyina ayi animsam ne asomsam se enu ada no asoafo sikasam totoya so obodwe mu amra sebe dwafia wo man no akomabo sika no ntotoye wakodan no adi na wakodan adi ye no enwa adwentu ato no adwenkyere gusu a ekoso mra sebe dwani de ma de hya mo kolekote abato mpesua so wanu so nanu atum bi ache no adwen oya na fiti sa ko tse tiem ana me mpotam kwan nya ya kwan nafu ye mpotam kwan mena na so te sa enkasa ho ni dede ni biema na sa wo sa abankra jepani no o momoden wo enzafufro ezu emu ono amanyoku ofufro no so unity a from se Grand Coalition Ghana wa mu kire mu se MPP ni NDC 2024 yenya won mo kwan Supreme Court eno nam suma Ghana ba station abekasa kire se ehono mu nsense me kwaso aye huhuja no o mu kire se yenyai ema won me sefata no mu nkan wasem Siafo uborum ewo eye mfimfini mantamuni mu a amane ba yansaka ejire mu se orura bi waboni tirimu po se ne wafase okwakoton no adna agisika na sa sika no ne saka pe wetido wode ayifum Africana apolice force aso ne pa chi se kukuro emunsam ye de ba we ani afufuro bi na nyume yesi adwade ba besom se anyume no nsia akan kase wadawroma di achi o Facebook live hwa Ahenkan 93.3 FM na fo adwenkyere fo no YouTube nso ya no subscribe abri bia beba bia no na onso wahu se ampa yedam na watie bi afi nso se ukuta mobile phone na se smartphone na bomodin akomodin Ghana hwehwa Ahenkan 93.3 FM zenofm.com mytunein.com eno nso ubenya Ahenkan FM hono ne wadi achi kwa ya website ahenkanfmonline.net na kenkan semni bifa ye ho hono mu kama na ese ne yesi no se o che kase nso afo adwenche ne bifa 0533898915 ana se WhatsApp o de phone mo ye be kenkan amount me pacho information centers bro aduonum ekọ aduosia ebi obono mantemu ebi wasante mantemu na dodo na ewo epoye mantemu nansanam de won mu din ebeba no nyumeku abuaso yase no sika famu Jubilee Hospital enafi so ana abusuafo Akim State University College adarumao wose kan cho se bomode woje eye adehye no ma omo peso mo toa omunguma sua eso ewosuapo monti bomoden na eso ekọ omaso eye se de be ya nimdie no wose be kan se de oso o hwe anim se ewose ekro no eno achi odi media network se kan cho se niam awodo aboa ema efie adeyo ye mre na afesu anika ofie wadodo na abepie mu okotokumam ya no ma enye asem ketwa information centers bi age pini afa kase ato apete na won me bemben so atie bi e kan nyame information center e wachim ache krom David ba e wachim kodokumi osono information center wachim esem yeni da so na urade e wachim krobo ase de Yesu tumi ye information center wachim jaha aguna twafo e wachim abenase Peace Information Center wachim batebi enosewa e wachim anyinase e yadum Information Center wakeka no krobo Tokuya Information Center wachim odumase chidom e wachim adubiase Somnyame Information Center wachirimenken na napia Information Center e wachim nyankumase Dai Kingdom Come e wa police vo Alternative Information Center wa yawseuru God Day e wachim ayeboafo ko achiase God First obetna se urade na ye e wachim apreku Dimpa Information Center wachima sene Adwempa Information Center ojinanko Jama Not bono mantemu Nyaminsa wom Information Center onyankomase adomara kwa e wachim botwe no kra tim okumanin aboabo eyekro ya wom nickname eye abonhwo a wom so abiem ku ha kase yi wom tie bi asante achima mentia eto ananto sport original adwo a oni ne hu kani wo fa won so abiem ya wo mu tie kase yi me din adikwaku anin kusi buadum anwure yi mene adwen pa hene kofi mensa dwene papa na papa endi wanim kan afi nsam ni nkyeremu ani ni mfiti ase eni Ahenkan FM what wasum
enani mfie maako dumienu pepepe akane mampani Professor John Evans Fifi Atamos openyini ko ni nkrachi na eyenano July bosumi se ya ne de toso aduonu nan ye te won mo yenka bi nshem yehu ase wiem na adane prekope saa bre no na nya bra ye hwe no se bi enso bi beto ana wia bi bebo enti wiem sakra bi ba nanso arawsam ni breche kese bo Ghana to Ghana fo enti na ma wiem na dane prekope na babia ayekumu utumu se Ghana ye dudu esan se ya ntia sempa ni nana se na ye mampani a otie adwa so saa bre no e wa fimpinu ene dumienu 2012 His Excellency Professor John Evans Fifi Atamos anklata dodo na fa na asomdwe hene no papa yi ekọ ni nkrachi saada no e ma be ya rewo sempa na opanyini ko ni nkrachi nani mfie maako du mienu pepepe 12 years pepepe na wakwakoye ni papa na adwuma obo ye din oja wo Ghana ene modimoni nyoma wodo bebre oye ye ntino ama afibia wonmo ko ne naso amamre ne amane kwanso no makoye amamre ne amane na womo akai no na omo ni na dinsa wo so se de gidi kire no uko Italy a womo baabi a womo asie ye wo no so obi ko adwuma otumi kura ko chia ne na wawu dadaado ko chia hello grandma going to welcome no akochia me ko adwuma ba opon anu asabe chia ne ogai onana mapon odi eso wawu mi ko fie no akoda na se no ko fie yensu agidie no no nti afibia no abusua ni mpanifo awdo bi akambie wom ekọ owura John Evans Fifi Atamos naso ekoya amamre ne amane kai no esan se panyini na onye nipa ketewa ewo man konkron Ghana mu ena afi nyuma pa bi a obeboye na enam owura John Evans Fifi Atamos ne modern money said ya afibia ye kai no wa abra breche kese to no ne nabusuafo ewo 37 military hospital honomo ena panyini ko ni nkrachi enne ani na fuwa maako dumienu pepepe na eno na enne ya no NDC fo eye somo ko onzo no free NDC amanyoko no mu obeye mampani wo NDC di mu enti won mu ko aja won ko celebrate won nipa kese pa afinsu abusuafo nso enso so mo ko ena afi empenfo bebre tese entena no edoma ko ono no enya nipa ketewa na dwumadie no ebe koso no entokwasi ene won ko kai owura John Evans Fifi Atamos no entokwasi wo ho no na ansa na ebe kwa tiem die ntia entokwa no baaye ene de okofa ntokwa no baaye won ma akasa ni nano ansa na no yenkotie kane mampani obenfu John Evans Fifi Atamos anklata abro tiase no yentie ni action kakra. I'm really upset, and I think that I should let you know. I was waiting for the Anas video to be shown, and that confirmed the reports that I've been having all along. Officers of Customs, you are Ghanaian citizens. You have to help us to build a better Ghana. But if this is the kind of behavior, this is the kind of attitude that you have, you are not helping us in any way. Indeed, today, I came to express my disgust and my revulsion at the way some of you are helping to erode the benefits that we are making or we have to give to our people. You are in charge of revenue. Every day we hear reports about malpractices, people collecting bribes with careless abandon, people who think that they are entitled to take bribes. How can we get rid of corruption? I'm not saying that nobody should appreciate the work that you are doing. But when you make it a condition, somebody should give you some money before you perform your duties. I've known Customs for quite some time. I was Commissioner of Internal Revenue. Entiani ekotie ye enkekaho kakra abra na ye kane mampani obenfu John Evans Fifi Atamos tiase no nkekaho kakra ye kotie ne kakra bi said be ya ebia mu amafe no ana wo a wonnim ne mpo no na akwakoye na edikan no watie said ye na ye mampani bi atwam John Evans Fifi Atamos said ye na otie said ye na ne kasate no intini e bo ne kakra ma otie afi yenko ne nsemu owura John Evans Fifi Atamos tiase ya na odi mampani wo
NDC din mu no na party ye NDC no wo mo twatwofo panyini abedi akire ayowura koku ahidohu na ne papa ebo papa enti abra owura Ivan Fifi Atamos calling crutch no ena owura koku ahidohu kire se papa yi ote ase no nim se de ote ne modern mo ewo party no mu ne bonni mo ewo Ghana anum se mampani na won kekan se de opanipa se de opasomdwe se de openokre se de ompentro se de ompen krono ne sa nyoma no enti owura ye se papa okwe die me mani din anyira danti ogi yirim pa so owura John Ivan Fifi Atamos die me mani din katada enti ogi yirim pa na papa yi onyeja no kra enti enam so yira wo yiri no mu din so mani din yira nti ebema owura John Ivan Fifi Atamos ni nuanom mema eni koku ayindo ho kra abenyasem wo ma benyasem za de kra jaden o de hia ni Atamos ana oyo obusuani wo na atete ne mani nyi na da ne wawu a wagina tan wani ase a bibia no age ayirim bibia no age ayirim mekenzo abusuanfo ho entanom podie na se santokwa no ho no modada entiane ya enafo makomaku dumienu omo kwa celebrate no ya chese abusuanfo wo finfin mantem ni krom owura Ivan Fifi Atamos krom chese mfantefo wa agbo wo ho ayi antese okum ayi antese ofo wa ene nasefo mrofo no kokorafo mrante ne mabawa wom na obia ya bo mama ne se enne wom na konkran asomdwe park wom ko celebrate John Ivan Fifi Atamos entimi kan vivi mantem ba bi ofri no wom na aboabo mo wa ya henhan bus bebre ya enfantefo agum na wom ban komo mawo ankrata ye mawo ye ro ko di wa han ye wa han papa wa han papa owu kwada ngontumunde na awudidi ya no etum didi ansa ne ye kwa akombedu mete molbai na benya chinam deja inyo enti enkomon nika wo mo dia finfin mantem abankran ebusuanfo ifri nkran ayi finfin mantem bedu nkran ya yesi nya de bepene ama wo ma ya mamre ne amane no awie kura wasomdwe park ene ebusuanfo se aden eden na asie na wo mu tietiem a owura John Ivan Fifi Atamos ni nua mema no ebusuanfo na nkasa ai mu ba ko ye Samuel Atamos ena won mu che se eye owura kokwa hindo ho ena hyeda kofa bus no ase sankrofo gum ena ode o ma ba se eye owura John Ivan Fifi Atamos ebusuanfo enti no wom se omo sa ebusuanfo no mo ye fake ebusuanfo enti nya de ombepene nya de ombejeje omo so so sa ena ngofo enso kira se kokwa hindo ho ono ntumi nkyira omo de omo nye ontumi emetentin womo enti no womo ebusuanfo ankasa enti omo nya womo no mnye de ombeye ebusuanfo so ma ya mamre ba kumienu miensa bi awie enti akasa nkombe tutuo etuo pe keke edi aka ho etuo ne ase ma omo nto enti saadie wei ena akwakofa ntokwa ba enansa miken asomdwe park brabehe fantifo mu buafu o mo manwene ye ho mo ye bohwe ade si ye boto aba ye boto aba ye bohwe ade pa ye bohwe ade mo bohwe mo ya hwade ye na ekodi it is possible nechi ye ekodi nechi ye boto ama osono ene chinien bo ade enti abusuafo na dwini na ne se NDC amonyoko no ena eye saade no na enchiremu a afiri owura John Ivan Fifi Atamos nua bema Samuel Atamos nchen aba ena oka che owura koku ahindo se onhwe ye pa onhwe ye wonta wo peso de babusua no mu ene nkofo bi akọ se omagu basim ede aba somdwe park se omo ya busuafo onhwe ye oso owura koku ahindo se ne papa yira ongo hwe no na owura John Ivan Fifi Atamos enye ne busuani Koku Ahindo and his fake family have also gone to seek for the same permission, both of us at the same time. Now we were of the understanding that they will be from 6 o'clock to 7 o'clock for us to come and set up, have our program from 9 o'clock to 11 o'clock. When we came, they were here. And Koku instructed those people that they shouldn't leave till 12 o'clock.
Now, what an irony. You are not related to this man. No. Anybody could come here and celebrate him. He's for the country. But why would you want to clash with us? So as a coward as he is, he ran away and left his people, the fake family over here. It wasn't anything serious. It was just a friendly interaction. That was it. We are here. We are setting up. And we are going to have the proper function. If Kokuas wants a father, his real father is around. He could go there. It's all benefiting of somebody's family name. So that was what happened. Where ye can Penny John Evansifi Atamos Ninia Bema Nimpon Samuel Atamos and Amotis or no Casa it was handsome way na and watchi and an American and Crawford woman so far bass I would drop a bray. Emu a ye sprinter Senedia Cacan. Woman they call and crying, free mantemuko and crying. I am Pinamo Mania Mamrena Manina, you know. I won't bufu your mocha say. Woman free or donna Ebusiama Nanona, Ura John Evansifi Atamos, Efrim. When we are 4 people, ain't it no man pramo mania mamreno, and I don't bet twaba ama NDC. No mum afi, dioma yenti, and then no mamma anya mamrenintino. One bet twaba ama NPP. Yenti abusian for no so enjremu. Most war in Nano 1 year. And Tayama Mremuno, the real Bibiala, the about 2 weeks. It's now commanders who come there, retired commanders now, if they're there, Sabi, overusing, calm way, or that can no dig it by much. I was but who are Hindu? No, what do we hear? Yama Mahua said, Sabi, young from to find what I mean, I'm making a moon and Musa, but we come 8 and this is fast on ya, maybe a politics, Yamahama, but another way in 1 year, what when you saw family and crap. Or do we never see Yapa? 1 hour saying time, they are like say 7 o'clock to talk. What's your time? We are better, what's the other say? We are see how we are. What's the word? Let me do it. Madam, why you have me on there? Mahama only worship. Mawaka comes, Madame Mahama. It's a good name to share the other you are. How about that? Madame NDC. What's up there? Let me let you look at what someone can help you. I don't want to give you what you're saying. I don't want to work with you. More of them come out. More of them come out. So, baby, I'm about to have a minute to do that. Enti ebusiafo afrififi mantemuko asomje parking crying na no wom say woma 220 wa amuya 202 nti enya de ombeto abamo wom ti ene owura John Evansifi Atamos ni finsha da to so dumienu de siye eno no Adesimama ya toa onyunubre Ahenkan Akan so akoyanim ewo nsemfoforo enso emu na mrasebe dwafie enrada na chese enya asem keto na dadie eni eposo sade ye yina yerim ese Ghana mamra no watintim ade agumu ekyeremu se ewose ebrabi eso a eye oman no osoafo kasem dibagye ntotoe eso wotimi bowura ma yese bedwafie na afi no oman no yesikasem ewontotoe sade yese bi ekọ bra ye do oman sikasem ade ebo nyina no okoda nadi emfa nkyere Ghana fo sade be ya woman so eni betimi asan eye dwumadi awodoa ekoso ensoso emu ne sayo so ntino wo eye afimpino ene aduonu enan afe no empa emu no eye akomabo no esika no ntotoye no eye ade se osoafo esikasem dwumadi ntotoye eso owura Muhammad Adam aye Amin okobongwam wa mrasebe dwafi okoda ni nyina enso adi no kenkan eye 2024 media budget review no ewieye no enwu komodie no wajai de amagana fo yegusu aye dibia animdifo ne apabnefo wonum nyina chachro madwea kakakakra Ghana de se ya ne ye no ye mfa ye nsan kwobobbo atwade bupo bia ye nkwatwetwe akodie bia ye de ano ene ye do betwa da platform betwa do so be kye na adwene a yegiri ye se eto asmo so be kye na adwene kwan eso na ubodom ewo eye enkabupuni mantam a kolikote abato empesua so wonma sebedwane ayonumonyafo Zanato eya Ajama Rollins wode ono so na dwenche de ababeto eya edwa wo kiremu ese
se wohwe eye 2024 media budget review a oswafo iskasem to toya so bekenkan de kire mamu nyina wo mla hye badwafie na nyamea nim nukuro no timu se MPP amanyoko no nimdia na so nimdia na sa yakomko atuntwa ho wo se adwere papa sanse enyempopo babia se da enni eye media budget review ni mu a wo gidie se radio beka so abagira sidie we o sie de ayanokwasem ebeboa ama Ghana fon ahia wo mo ene apenia bi mu esie modie nyunugu nkrofo mu enkrofo de ho eku am nkakra yi we de eba beboa ama sisi ano enomatimi akonkan wo chem se da bi budget ni finim empty na wase ade ba kokura sa ne se Ghana etuo bi wo no ma aban ba ye wadi ayire wo man se wonum entua na so sa tuo no uhwem a wo se da hu dwumadie potia yade sa tuo no edie wase ebi enie wase ne wo no ma ye so ade we yade vat atoso we yade vat atoso wase anu se ha adwene na covid-19 titru covid-19 wase covid-19 ekọ achese enko ekora na ye nyina ya jatum se yade bia beka yade e wo ho dada ne ho ehunye enhyedanya huhu biem se de first no eba ye no enti eye den ne nei ye gi covid-19 la vida so ewo man konko ganam ya sanse ye je sa etwo ne se ye de ba betutu nyoma de aboa se de be ya yade yi ye betimi ade aso ano yade atene be akwakoda edi ebiem na aka twane wasa aban ni twam yi na aban se wase oyifiri ho wasesem no kasei enyumakuo agodoɔ atwetwero ne ani ntra kukudanfo obi adanu tumbi obi e ka se covid-19 level no yenim de ade yo aban kura mra no ndo mechechirem so covid-19 level ne yagege no yade yedwumadie we de abo man no enu se aban na kra no atum watoli mum ewo ho woka chene se wonyi firi so anu abona motom de akere chese odire wa wonte ase etu aso no de covid-19 level ni titru asade no wotepe na etwa ne nsuru mu wonim ade kropotia yede sa eto na yegege no yede eye etu abesese aban ne mra no mecheche no mema Ghana fo nyina nte ase Ghana fo de panu no asem sia no bechechirem ne nyina ya te ase be kaka se nyina be te ase ne yakoma to yeyem enya bibi huhu bia na so aban empese obe ne sa pepe sanso onim ne wo no wode covid-19 level no ede eye nti won so abontim po so mechechirem ebiem okyerem se se wo hwe empempen aban ya wo ho na nadan kwa kufa ne MPP apanfo osi uhwe sedo mu bu oman no ede efa na areho na embobo Ghana sisi ade de bebe yadru no se ya mompaye pa na awurade nyankopon twedi aponyankopon yi nkeka no na wanka obi akoma na mama na meje oman ne dia na ne achese areho sempa na beto yen atechem ne akwa afro mu se twon no se no Ghana ene etim susu a yenya obi a obetimi ababayi ehye ne dia firi afro ni mu enu nti wo sre se afipinu ne aduonu na yakonya na babeto wei wose Ghana ni bia keka no ho na obi a hwe ani mu se ye beto sabisabi mpredua sabapa ne adia yi obi a obabaji en dia firi enkwasom yi mu. So we share obia koto bibia. So we share the taxes are yetiano. NHIL woho, get fund wo, and then VAT woho. Now so we share there's another thing, the COVID levy. Do you know what it's for? A lot of money is which asking for accountability on us. To me, my young at the crowd, kind of yeah. Wey eyetiawa asopa we nchasem tie. Na sebedwani a wote ne nkan wono agam de madihia wonom ewo eye kolikote abato empesua so unimonyamfo Zanato Ajeman Rollins ye toa anwumre no nsia kan kase no so no wasugu so ya wutie ewo Ahenkan FM what wasum papa no meko amamuo mu onimnyamfo Augustine Collins intim ebri bi atwam na na yesoafo abedi akire a ohwe enkronkitua ne mpuntu dwuma so ni na emprempre ono na emra hyebedwani made hyewo offense not abeton peso so asantemantem onumnyafo Collins intim dia tudwa say NPP abanya His Excellency Nana Adodankwa Kufuado ene na bedi akire Dr. Alhaji Mahmoud Baumia womo ada adwene ho ahunu say aban no ye kwantempon aban ye nkran de kokuma se kwantempon aban ye achemudan ko ayi aguna so do kwantempon aban ye achemudan ko asinfo su kwantempon aban ye achemudan ko nkokko kwantempon akwantempon de aban no ene de na ban mu a chese enu wadwuma no bosi ye free nkran ne ye de aba tibo contractor no aba site contractor dasam
osi o aba na ma adwuma yase kwantempo we fiti ya kosi ha no ho a menya ni na ne tipa no ogusu na oye ho adwuma entebu on ma kwantempo bu on ma etumi kotwa mansini ma akoma ba miensa ntam na contractor ba ko pete so na oye so adwuma na esa no eye adwuma kase aban na ye ho adwuma efiri soro ho no ho a ene de ahye obi nsa se krache bra ye twa oka bra be ye ho adwuma na ode sa kwantempo no to nkyan a afi yamra nkuro ni mu yamra mansini mu yamra mpeso aso ye mpeso aso iti se bia mpotam bi ti se achema boabo mpotam akwan ti se bia achemu dan mpotam akwan ti se bia achema ofanse mpotam akwan ebi achema de nchensu mpotam akwan achemsu ado mpotam akwan ayi akroso manso mpotam akwan bi eda don ma ya ewrewrem koku ye fie eni de koku ye nkuro nkituo mu sa akwan no eno no mpempi ya aban no nani nhyeda ni wono mo entiano no ya na ebeye district assembly and municipal assembly no adwuma enti no municipal assembly ni district assembly no wo madwuma titru pa ne so mbehwe se empuntudwuma ebekoso wo mansini a wo mu no ena afi nso nipa ekoba no wo betumi akwaba asomdwi mu enti abankra tipani no wo madwuma titru pa ne assembly no eno no na eno na aba na tenase ahunu se assemblies no bebre nya ya wo mbeye nanso famiko ni wono mo obu on mo nyanya ebia achema bo abompotem akwan ebia peace town onya DMC onya nka oba be twapa na nso ono ahweska eba na de ode kwakọ first excavator ode beto petrol ontumi entu bon say anu abuna ni agusu dwa na afi eda honom entu ba tiama nya say MC na ahwede o de ode be no ebi ni ho sika ni ho entu ontumi nya adwuma no entu beka sama ko ntina yi enya de betumi aye adwuma no entebu ono abekọ tise bia krokitu abi tise mvan se achim nyame be kire boda manso ko boda kwan ayetia tise motomu hwi ekwan wei ube tiama mu metwa mayo ube ka anya de aye betumi atwa mo esan se DC no sika ane afidie ebi ni ho enye se ebi wono no wahyeda ebi ni ho no mo entontumi nye entu beka enya de obetumi aye saa nyoma weni na no ene onimnyafo Collins intimu che se NPP aban na nado ene Dr. Baumia wo mahu so how no enu nti anamo matu ni se wo ma hyeda kokra emfidia ye betumi da ye akwan e wo Ghana anu sei na san fidie no wo mu beche de ama mansini maako beburu ahanu 200 no ene akire no wo be mansini bia enti mansini bia benya excavator mansini bia benya roller mansini bia benya pickup cars ye friend pickup si mansini bia benya bi mansini bia benya grader water tanker ene nyoma awdro bia de ye yakwan ketenketen owura Collins ntimu say aban na hyeda tiska kokrasa nyoma wani na aba ayede be mansini awdro no enti sei uye municipal assembly bi ana district assembly nese de sanuma wani na ma wa omanfo tiem ebia ye krom kwan mo metwamaye na ntentem mo akwakotwa ebia mpotem kwan enye na ntentem mo akwakotwa esanse assembly bia benya excavator enye roller enye grader enye mfidie nkitinkiti ade ye kwan obe mo bia bako sede bia betumi de aboa ama mpotem kwan a ye omanfo kam no yatumi ahwe de ho dwuma Owura Collins intim a oye kane deputy minister for local government o chensem na o say abana ebibia wie nyame bua July bosome de toso aduonu nkron ana odi mfidie no ebe sha assembly ninsa ekwan na enye ni ntino amount means sasra omo said the archbishop 72 parishes otimi sra omo nyina no eno na Ghana mampanyin na nado danko akufuado ni Alhaji Baumia o madwini atra ya hunu say ministry of roads bom na trunk roads no nanso akwan na won krom kituo no ye de hye mensin na hye bedwakuo no nsa ebekọ ohare so na ebetimi aye ya agese ye to mfidie ma wo eno nti sabre ya be no kai on the 29th mfidie ni nyina na Ghana mbampanyin abeka ho mfidie mako enso mensin bia benya grader ariabo roller de digunsuo se de be ya nyese yedwi kwan ne keke yedwie ya na yedinsuo guso na ariabo no afaso na yakama na aboa amanyame adwuma nso akoso eyam sam de
mi e de ya kwan ye kakrama nipa tumi akwa ba na sumbe hare no tie bia Brim Central Municipal Assembly monkwa mo benya roller mo benya pickup car mo benya ayi tipper truck mo benya water tanker mo benya grader ene excavator na sefo Achimansa district musumbenya sa nyuma weni na baako asene manso across musumbenya wewi baako denchembo obia ya ewo Ghana nse no obia benya baako a obetumi dia ye wankasa mpotem akwan eno achi eno onimnyafo Collins intim san ka say ade aban we nipa odi na chia ye Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia one na dadwene ho te sa warefo eno mutu sa na mo wi enti dem pa na si Ghana for kwan sa abaye betu yi mo betu ne bum e dia ma Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia owura ne say de waya de pen no ana de nim na wiane enso kan ahwene ni manadwo enti de wo mo baye mpo kire say Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia e wo say Ghana for e ma ne tumi Ghana man panyia bedieche Alhaji Mahmoud Bawumia ono na dwene ne hyehyeye ene beboa ma ahofo ekromo ahare hunam afem so aban papa obetimi aye nhyehyeye atoa so na manimdia adore so na college a masisi nyina no maboa no anya kwa na ho abanfa so man no ene se yebehwe se yebebom mpaye ama Alhaji Mahmoud Bawumia na watimi abefra badwa no na nyuma papa no abewe no em afraid dach no yetime sisu ginae ne sanu ntino meto na mia wiam sofo obegina so abompaya mamme abompaya ama yewura Alhaji Mahmoud Bawumia na abatuo ya ne ahobrasie ne nimdie a odi asom Ghana mampanyi dana dankwa kufuado no Nyankopɔn so nya nanim adom na amfa abanwa no ma no na mmafreda chi tabi ontimi metwa so na embeye adepa emma Ghana fenso no ukasa ye mu no uka niema bia biti ho nyina no ahye me ma na me hu sa sunu so ewo Alhaji Bawumia mu na kire se ndi sunu ne ban ne hihye nyina no ene nyame adwen na kwankyere ekọ pepepepepepe eno nti hu behia se ye bebom pa ya ma no onipa mote so aka se yonimnyafo Augustine Collins intim oyamna shebedwani ma de hyewo offense not abeto ampeso aso bribi atwam so na ye so afo abedi chi ohwe nkronketua ene adantem empuntuo so ne ena mutiye adisimama wo amanyosemwa na ja yegusu a yebutuo yi na uboruam awo amanyoko ba ko eno so atwiniti a ofene se Grand Coalition Ghana GCG na opanyina oyekofa bai eye Owura Afo Williams wadi atudwa ka kire Ghana fo nyina ese wa fimpino ane aduonu nan abatoɔ no ebra so se obi am na ni dot se aboa wo esanse wa manyoku ototowro mienu bi awo Ghana anoma fiti ebra yedi ka maminka bi amamuo ebaye woma na yedi Ghana ase wonom nsa ani atani ataka hinka yedi ma we kakra no atena so a yeso we nya ade ni age ni de amani nu atakakra no atakakra so abedi kakra so atakakra nya ade kope bi tapanyin besomai no so sa ana chesi ekura ma awrade je sa wa chese bra so asa yeso yekeke ho na sa manyokuo mienu ye twe mu asi nkyɛn ni ato abade ma manyokuo foforo a wogidie so mu so betimi ababa bua toto nneoma ama no atimi akonanim wa kyerɛ mu sɛ MPP ni NDC yede Ghana ɛhyɛ wɔnom ensa no wɔn yɛ hu sɛ omumienu nyinaa no wɔn yɛ decorament kyerɛ nsua bia sɛ dan na wɔn ntam wɔn ba wɔn man no sɛb mpraduase yɛgya padeɛ wɔn man no ɛto a yɛtuatuase afa mu wɔn man no bra no ɛna wɔnom de wɔn nsa bɛbom wɔn nsa bonkum ne nifa na wɔn de nkɔɔma num kura na wɔn pua so kyerɛ sɛ yɛarɛ wusɛm obiara ba bɛn mu a wɔn firi soɔ no na ɔne na de hyɛ wɔn anyɔ mu sɛ tam kwabrane ne wɔn bɛtumi sɛ nafu sɛb mpraduase ɛyɛ frat atete afi wɔbɛ ba yɛ man ne tumi a kɔyɛ ɔsoafoɔ kakra na no envie nan no bɛsa afi na fura sɛ twom na tadeɛ kora mpo enkomu bet no ɔbɔ agyi so ɔtwetwe de beto neto ase eti wɔkyem sɛ yɛarɛ wosɛm afi so bɛhunu na wɔn mu tuatoɔ wɔn mu yɛ adwumade bua sɛ Ghana yɛn hyehyɛ mu ɔman no ensi yie no ɔmo mmom na gu so ɔmo ɛfɔn na wɔsi wɔ nyinaa no si yɛnhwɛ ne yɛn sɔre waka na yɛngye ɔman no ɛmfiri wɔn mu nsɛm a ɛbɛyɛ arɛ wosɛm wɔsi mpempen sɛ wohwɛ ɛyɛ Fourth Republic yi mu a ɛka Ghana ɛso yɛn ɛnya asɛm ketewa yɛsi yɛ kyekyɛ no obiara ntua koraa no na nyɛ bɛɛ sɛ 90 million o
ɛna obi ekwa akotua eti wodi we nyina gu nsane ne agye senkyiri ma ne kura mpo ya bɔ abura na ma bi aso wɔn so wɔn yɛ nya nwom no wɔn de deka na wɔsi we di piaka ɛnu nti no de wo kyerɛ mu sɛ yɛnhwɛ na NDC ne MPP yɛnto abantia sa amanyokuo biedu wei niam ɔmo ntena nkyɛn na afie fa amanyokuo foforo mmra na ɔmo soso emra mɛkyerɛ ɔmo mɔden no gidie sɛ no mo betumi aboa amanuoma akɔnkansa sɛ na bibia ɛkɔ soro wɔsi nuane boa ɔkɔ soro ɛnei rent ne boa ɔkɔ soro enwuma kora nso ni wɔ yei unya adwuma yɛ kora nso aketua deɛ ɔde ana adeɛ na nso so yɛgusu atututu nneɔma mu a asentuade boa na no so ɛkɔ soro etuaso ɔman ne deɛ emu ayɛ hyehyehyehyehyehye na ne nyinaa ho so boa no wɔde bɔ MPP ne NDC Omo 60 years, echo 18 years na bev no. Omo tie news, omo follow Auditor General's report. No, omo do money di amanya cemetery no. They will say that of kwe, sem previous. Amemo no enko so enem no ka say. Kudwom na ko aduane bo ene adan de dey ma han so bo. That's the utility tariffs no. I increase it and I say ya sitremu yesika sem ene ekwa ebe fa so ebe transfer bibia akọ so as ya katia so ko so enu ti na media make say Grand Kolosi Ghana aye official registered political and economic advocacy organization yeah kase ma MPP in this question enu achi Orua Afo Williams editor so esre amanyokuo enkaya ye wo mo ewo mem ya no MPP ne NDC firi wodma CPP PNC sisi akurado omo kuranto so ntawanta wo mo twenya asem ketua wo yesa amanyoko fro ba ko so be so ye from so PNP gum ane akuadonkomo wo mu nyina keka omo mmom yei wo mu nyina keka omo mmom no me ya amanyoko ba ko no mo ne MPP ne NDC fa mesia ni wagidi ese no mmom ane betimi ensoso aboa womo kamon womo fa omunim die womo sie huru womo sika ene omadwi emum na yetunya national development plan ebetime aboa adane Ghana yen sika sem ye nwuma sia yakone abadie ensem yaya hesem ene all the sectors of economy no yebetime enya practical and solution oriented policies and programs ye say national development plan na yetume ne ye ato Ghana fo nim na Ghana fo Obama ni pe ko meko mo Eni auti ye wano eye kofa bayode eye amanyoku a from say Grand Coalition Ghana JCJ Orua Afo Williams na ya te say oso obeso kwa aburuchire akwan beso okọ Canada aburuchire memu enti Canada nzo no hwe oniska oni ajapade bia nso oni dem onye makroton a bicycle grand hwe ntumi nto Diane ohwehwe ano se de bi so ton wo faase no no de givesa no de ko Canada ti wadi ano kama akwesi wo nte so kakra so de bi ne boa no na nipa o me wo faase hwehwe no hwi na abusua akoye sa akọ Canada no ya che no ye be na de munsem aba abesom ansa na no Jubilee Hospital se men gancho so honam dodo ba bia ye oya bia na bra na kache na wonom hwe endin dwuma mepacho o se lab test bia oba wa fafuru oba wonyem ade bia tetu bia no fabra Jubilee Hospital won behwe adin dwuma kama ade amon afi theater ho no mo a surgeries bia peso ye no won be ye kama akwanhye bi na si wapra oba bia atwa oba bia tin na opese pama na ade bia no won behwe aye ho adwuma ma wani obi on ma nani awiabo a ohu ade enso twa abuoi oti light ho abuoi bibia ni a ontumi nhwe ne ye mepacho wani tumi prunso yi mpete se aginamo onyem eya afako Jubilee Hospital womo eye clinic on behwe wani no na se glasses na wose de ma wane ade amam afi wo senso opese ye fita opese utubi na ode bi hye opese de otenetini bi de opese oyo wosen bia wa opese oyo wosen bia no wom se fabro mbe ya amam mepacho esichi ya yere wo so afi moja broso yare bia mekene majaden nipadua no ade bia bekoso wom ene ho a enkoye no odi ko Jubilee Hospital a wom adwuma no wom behwe atuase amam nyame adom emfidi abuso ya abrofo didi dwuma no uko Jubilee Hospital a ehon so abusu se tam ene nipa wadaje ewo bre ebi nso ewo ho no ti ukaboma etija yetu yare asese hom na wasum adwo
wɔn gye apomdin si akyi baaban deɛ nya nkrankra deɛ kantin wɔ hɔ baabi a muslimifo nso bɛyɛ asɔre ɛwɔ hɔ mepatwɔ wo deɛ no to nkyɛn a Jubilee Hospital wɔ Jubilee Pharmacy ya ɛno no de ne ho Jubilee Pharmacy no ɛde ne ho ɛyɛ pharmacy te sɛ abɔnten pharmacy si ya aduro bi a pɛ sɛ otobia no tumi kɔ ɔkɔtɔ ɛni kasɛm ne sɛ wɔn wura ne 24/7 ɔmo mpon Jubilee Pharmacy yɛ bie yɛn ntumu da anadwo 12 okɔ abenya durato anadwo 1 ɛbiri bi a bɛkɔ bia no wɔn ɛwɔ hɔ no mo ɛma wo akyem dan ne abo abɔkɔ antempɔ no so amantra ɛna ɔbɛwu Jubilee Pharmacy ɛne Jubilee Hospital fra wɔn wɔ 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784645 0241 784645 oni Jubilee Pharmacy ɛne Jubilee Hospital endin sa wɔso ɛdam efie hall baby bia ɛbɛyɛ da ɛnɛyi no credit ɛbaako ɛnte sɛ kane no na kane na wɔdidi awie o kwakoda o di TV ne ayi air conditioner yɛ den fan ground pebi a power koko a power no wa pentuma bi agusu na wa obia so a o chense de yɛde fufu ade akyi so asi ebom sɛ enso ndongu so o gem from a natural one bi as air conditioner na wa wie pa na wani nka ukodi akuntuma be akuntuma be ukodi agro sanyo mo wani na ntemu adwen kɔ sanyo man so enso na de wiase asesa ene wiase asesa no sɛ ade asa mi kodi akuntum mi koda bosuom mi koyesei mi ko atwam sesei diaba TV air conditioner fridge deep freezer washing machine blender ceiling fan iron home theater sanyo mo we tutobi gu dem na hye dem tena wo dem wono mo wani bɛka de opo wiase bia onsa bɛka na esanso boa ma ofie adeyo ekontem entimpatwo saa home appliances we no pebia ɛyɛ abra ODI Electronics yɛde nhyehyɛ ya emu omre na aba ya de opebia onsa bɛka ODI Electronics yɛhyehyɛ ni ade bia opebia no utie ne bo na watua fa na yɛde amaw ne amaw bosome miensa wo 90 days sɛ fatua ɛfa na aka no kakran onpewi emre dodo nti obi atumi tobi esukufo mo amopamade mo botire teacherfo policefoɔ doctors akuafo okada riders drivers tipa trackers na hwan obi a enkonkɔje ne de ewo ODI Electronics me pacho frey 0539 500514 0539 500514 ana kosto honomo ewa atimo dan kwantanu Divisional Police Command ya dodo na fa no MTT di no yene no ene di nhwene mu adesimama sanso ene ba ne nwuma sua afam a eno de ebe kanfo de ama obi a wo ye owofo ana sesebio obi ede hia bedu nkyɛn na wotete na bomoden so obeboa no na wama no agapade no esombo agapade obi antumi ene no ensoso enkyɛn na etimi abo manoma konkan no so ene enwuma sua na ubawuram ewo eye na poye mantem ya no mode a suapon ba kwa ya dia tumo ewo ena nimdifo dodo na ewo wo yempatam ya no nyina omkwaji nimdie edi free ye Akim State University College mpacho wadaruma ni die no obuo kwan so semenka nto so wafrase a woje eye adesuafo foforo wonom a eja wonom enso peso mo yo first degree programs no akwanya no abie dia to 2023-2024 academic year no enu nti no wote wo ye dai mepacho wasese okuta abodin krata no eye SSC na anasa wasi ana ABC ya wo akonya se so betimi apply no baba your first degree programs no wonum ahweye afen so no mo amwo school to aso amu gina penye twato a mo atwere mo nsohwe a etwato na wi a mo twen se susunsu aso no beba no mepacho SS3 for na mo atwere mo nsohwe awie no wasi na wie no a mo twen mo nsohwe no sunsu aso no wase mo so mo akonya se mo so betimi apply na noma akonkan ede amamo okuta eye HND diploma abodin krata ni bia wase akonya ho 2-year top-up program no mepacho wofrase a wogya de suafo foforo fa ho beshem na entimi enso emwa sanso na okuta ICA Ghana ACCA CIB CIMA munyina no
ɛpono no wabi atoɔ usu timi apply na bibia konkan e de amount wadi fisia aduonu enum de ekro me pacho mature student no wose mo so akwanya wose betimi apply wo kra ne de wose amfa wose okuta SSCE ni bi anase wase abodi krata no ukura bi anase unkura bi akwanya ho timi apply na bibia so akonkan e de amount wose me ga chiro say waye ntotoya no se de be ya obi bia benya akwanya no so de no ahye eye enhumasua emu ne sayo so ntino wa ebia na watwini mu no wo hwa eya wo ye busy pa obi okọ adwuma ni adeade no aso no nya kakaka di twaje ne ho a wo sa no wo de na watwe na wie ye no wo betimi enso aba so ahu ti weekends no wo so timi ba baje eye nimde bia pese onsan so ti weekend programs no wo chese eno so awobi akonya e de atod ma enya asem keto akra na asem da ewom enie wonim se yeka Akim State University College a eno eye KNUST eno wasante mantamu no ne nkorabata wapuye mantam ya meka ye waba wanum ai edin nesesa na so so yadwumadie ne ntotwe nyina no ye hwese ene eye Kwame Nkrumah University of Science and Technology omudwumadie no mhye no namne kwa so pepepe etia no ahye ne so de amame enti obi anu bebre na sabio otabi ne ho ekopie mu asante mantam sade ya wokọ Kwame Nkrumah suapon na mepa akyɛw wato ho agu ebi na won hna no yi abodin krata wokọ no mu a wi ade be ma wo no enu abi no obi so kọ Akim State University College a owi a ye tabridi ama no ntime ha ho bebere ye hanum so kra de ye nnuoma ama nnuoma wo fom so ahu school fees ni ade be bia de utiri beto ho ka no wo fom pa sene se obekọ eye asante mantamu etibomodien na wososo ebra na ye nyina ye nhwemo a sede bia nwumasua no betimi asipi asitade ama wo wose menka ncho so obese opeke forms ni bia enwu hia bebre so obeba wonom asoye bomoden kwa be fontentan so okwa na wo search engine mu woko Google hono no wabo www.asuc.edu.gh www.asuc.edu.gh eno ano no me pa cho bo wi a ensembisa bia beba bia no na so wudi so kanga kra wudi uyi nsembisa ni nyina no awie pe na afei wawo so amampanyufo wasamete amampanyufo womo sabeka ebra sefa tamu no womo so beto womo sade afre na afei no komo no matoa so edi afiri wama bibia so akonkan edi amawo me pa cho enwuma yesua ewo ye na so ye hodom no ebi ana edidi so yi eba no dwadie ni sikasem enwon toto ya enu akwasi boni friends business programs no wo say eba no Bachelor of Administration na wo ye BSc Accounting, BSc Marketing, BSc Banking and Finance, BSc Human Resource Management ana afi eba no engineering programs na ene yankika wo ye simubom ni ade enu ni say no BSc Electrical and Electronics Engineering ana BSc Computer Science enti anu ahye nso de amame na wadaroma opeye na chiri kwan a enya yira kwan oduani kyerem wapuya mantamu asane manso across women's ni mu achem asane onya tra asane kuro ni pe ufiri eye nkrabumpuni mantam na ba onya tra asane kuro ni pe obonse otra omasie na no ya hwe ye na wo no senso ufiri eye odan watra aboabo obo awuramu asane ani sa otra aboabo asiye ni pe ko nim kakra bia ye ne ho hodom na tia no ahye no so enso e dia ma me kama enkyere mo kase aka wa akire no o frɛ 0558 63 39 57 0558 63 39 57 ana 0207 16 37 87 0207 16 37 87 na yeka eye Akim State University College ade ba utrimu no ene se eye discipline, excellence and development, the greatest name in university education. Yenkonko wie kase no ewo mfimfim mantem na kase ka hye no so se waso gusu ya wutie ewo Ahenkan FM what wasum papa no for adwen trefa 0533898915 0533898915 text message
ɛna WhatsApp manembra yɛbɛkenkan ama wo. Facebook ɛna YouTube nso deɛ ɔde bɛfa baabiara no yɛbɛkenkan kama ɛde ama wo na sɛ yɛkɔ yɛnim ano yɛnkɔ wie kaseɛ no mfimfini mantem owura bi afɛ no Nana Kofi Amofa yɛ adodo na afɛ no Kofi Yesu wanya mfinhyia aduasa 30 years na Central East Regional Police Intelligence Unit wɔma akɔkye abamuan abrantie osɛ abamu yakɔkye no na choma akɔkye ni na ne sɛ Kofi Yesu yi ne wɔfaase wanya mfinhyia nsia ɔbaa ne wɔfaase wanya mfinhyia nsia wakɔfa na free omakura a ɛyɛ nyame bɛkyerɛ ɛbɛn akyema yirebi ɛwɔ poema ntemu ɛhɔ no na wakɔfa na free ni nua bɛma ba ni nua bɛma ɛfɛ no kodwo brako ne ba ɛna kyɛ sɛ Kofi Yesu yakɔ akɔgye ne so nyame bɛkyerɛ deɛ obɛyɛ ɔtena obɛbɔn paa no kora deɛ ba kɔ bɛbɔn enti mane mmra me nkyɛn wɔ mfimfim krom obɛti krokasiem mane mmra me nkyɛn wɔ krokasiem na memfa no nkɔ school papa ɛyɛ ade etasi papa bonzo obu on ma ne di hye bu okrom a na owɔ nkwada bu o akura ye ba so mane memfa no nkɔ krom na ahanum de school yɛ ɔmmɔ no homɔden memfa no nkɔ krom na nkɔ school na ɔmmɛntumi nka borɔfo ne de ɛka ho enti enu bi na Kofi Yesu yɛ ɔkɔɔsɔ ɔkɔgye ne nua bɛma ɛfɛ no kodwo brako ne baba a wɔnya mfinhyia ɛde naba ne nkyɛn ɛwɔ krom enti ampa ne nua bɛma no so wɔamfa na nkame no ɛzan so ɔka sɛ humasua nti humasua nso n'ani gye ho ti ɔde ne ba ne ma no sɛ gye ne kɔ na ɔne ne nkɔtena na afi tenentene ne mame na tea no sɛ waawo ba san sɛ me deɛ waawo deɛ enti Kofi Yesu ne wɔfa ase wɔnya mfinhyia na te kama wɔn te kasoa budumbram baby a friend no kaso budumbram bia potia friend no Obolo Estate ɛhɔ no mote enti wɔmote ebusua bɛgye di sɛ saa Kofi Yesu kɔgye ni nua bɛma ne ba sɛ ɔde ne bɛtena ne nkyɛn na ɔde na kɔ school papa no saa anya no nti na ɔkɔgye no gye ɔkɔgye ni na ne sɛ ɔpɛ so ɔbɛtɔn akwadaa no na ɔde nya sika ɛkɔ Canada abrochirima mu ezan so opeso okọ Canada wadi nkan ko Libya ba na anyeye na opeso osan kobiem na ko na opeso okobiem no opeso otene ne nem ko Canada na Canada no so Kofi Yesu se wa pema Canada scan ye bochira na nani so biri no ye bod scan chira na nani so biri no onye ska okofa scan no hemfa enjo hwe ya anhwe na ose da bi ma me nton me wo faase na me mfa ne ngiska enko Canada abrochirima mu enti ampampa Kofi Yesu anya kukuduru afa saadwen wei waboa no ho enti nipa na wagya tum so no so beto akwada no ene wafrɛ no no ne bonkomo Kofi ye se mo ye enti unipa no ɔsia ɔhɔ no mo ɔsina odidi ɔsia odidi ɔso okay de mema o sei Kofi si o da bi mepɛ 150,000 Ghana cedis titiska 1.5 billion ɔkɔtɔ no wafa saadwe 1.5 billion ena nipa na oton si o onte so kakra onte so na nipa onyi a siesie se dia onte so kakra ena Kofi si da bi me wo fa so no abi papa hwe me wo fa se ana no chape we nti na me to na gina mo abo no me nte so ozi hwe me wo fa so no bra ba hwe da che onyi a unim na nantu ubehu ne to ubehu ne novo me nte so ma 1.5 billion obeto akra che first kabra ena ba mu ene ne teta wo mo kan ya de kosi ya ne se 1.5 billion ena Kofi Yesu so ton ne wo faase no na odi agi seska no e de apevisa akọ Canada na nyame on pe bone o tu sa na mo we no ena posifo akwakoche no na posifo akwakoche no nyame adom Ahenkan News ye nsaka nkomo a ekoso e wo Kofi Yesu eni nipa nko no so pese oto akwada no enkomo twetwe ekoso mu ntam no chen waso din ne tie bi they say what's a cry say oh send me the bibia se masansa no so say ke bedru na aja me ka bibia won so betimi aka bibika ka konto asemu wanganjiro waka be say won say enso to nso fama yede won say no usi monum obini ya won say bibia usi won say no usi 15 eti ka me ma one preko David papa sir maguno reni na 12 misro 15 na misro 15 na we kasa be ne ote
Oh, apart from Pigas, yeah, and take us. Sir, Oko school. I feel like I started school. We will find it from village. When you started school, na kwento na hena pesa Oko. Canada. Me a heavy duty mechanical. And I'm called Libya. Yeah, I try. So ne obi ani hu nkomo there because metin o achire bia ebehame. Oh, papa. Enti abemu a efe no Nana Kofi amofa ya do no na afa no Kofi Yesu wonya mfinhia aduasa ni nua abema efe no Kodwo Brako a wo mo nyame be kire eben achima yerebi poema ntema ya tini nua abema ne baba a wonya mfinhia nsia nti Kofi Yesu no wo faase a wonya mfinhia nsia no okoton no adi 150,000 Ghana cedis titiska 1.5 billion no de apevesa akọ Canada abruchirimamu ene ndrada posifo akwakoche no nipa ano na yedi ni sa no oze nipa ano no mu odi nipa no te se de banchi radi mu ya mobo Ghana ba bia ya duru edi na ode kanampo se nipa no oton no o dabi kanampo as auto fridge so na abondirimpo mi ke skura ba kom kura na kura nda ne nchen oni ni di nkomo no na kura 6 years ote den o se ote kasa ben o ti twi pe na ote oton dia ade atu kwan odi tu kwan dem mo kran so me mo one so je me pacho enye one enye na si oni pa price o nti atutu to cement me anu so atutu mana ani ya Ghana ne mu aye di ni makomu ya tutu ni pa price mu ana se enye eboni nye lolu fewum so be kura so da be faado petro bo so akos petro bo akosero oh my god ready mu mobo okoye dai hu ya mobo so odi tu kwan ko Canada ko pe adwuma ye Canada nso ampa sisi o ko Canada na o pese o komo asom dwo na anya papers nya adwuma ya one crock kra na nya 150,000 Ghana cedis 1.5 billion US in Susan UK in Susan sa Europe countries ne de o kopa na onim obia ne o ye papers no bibia one mo kakra na nya seska we you no wonder na to hwa o nya ba bi obenya ska finta so ton no fa na wo de na ton ono oni ba untumi hu